Abusuafo mama kwaba eba Susan Media Toso. Enaso ya da fofora Onyankopon e de akyɛn. Ene ebe free kra e de twifo ampenkro. Akopiem e wo twifo heman. Ane nyina e wo twifo heman Lower Denchra district no ase. Central Mantamu. Yegusua Enam Road 82. Cape Coast twifo praso kwantempon kese no eso. Womu nyina so edwumadi a wodie eye abefuo eye anase abekuaye enu nti monka ye ho ade asa ne ye hwese de ekwan ni mudwumadi esitie sede ekwan ni sitie ene sede akoni abadie esitie efa na emom na mekai mo se sede bia mubetumo kwan afri twifo ampenkro akopiem ewo twifo heman a ekwan no enye enu nti ya monto mobo say ye anopa ewia anase enwumre monkwa ehohia emaye eno nti monto mobo na monfa boko entwa kwan no na monkodru asundwem damase
Amen. Oh, I ain't